ye kasa dia fa Asante dwetche akonya, the silver stool of the Ashanti kingdom. Nansen what se ho nsema bani nan se bi oche dwetche dwaso Daasebre Osei Bonsu tosumienu Asante Mampong Hene'S nana ekwakura eba ye nkrofo busa ho abakosam ne ade ene abadi mu nsem ebremo na ye ka dwetche dwa se oba Asante mamu a owo sikadwa kofi sikadwa ni otiso e otumfo Osei tutu ababi na nkwaso so onu ni ho ma ni o ho akire eye dwetche dwa ye Asante Mampong traditional council na no wo ho no do tie konya ne so ene ka se dwetche dwa do otiso afrim ye okwakura amana no mato ne abeso no dade abuo mu na abakwasem atechire ni ebra Asante man yeso obekosa the war of liberation no na eho behia se nkrofo bi di wo ho si wo yaf bo afode di ma Asante man ene mechem brepemu na wo bekai se kumewu sabre twirebo akodia na nkwaso de ho bo afode saa so na makaskase kofo asenso de ho bo afode ni na no bi ya mamanya mani beberebu Asante man odi nkunim na obi konfo no che bra onu akoni wieye na wo hwe se Asante bedi nkwa so ni nkunim no okan se Asante ne de nchirantokwa no Asante bedi nkunim ebom de obedi animu akokon no okọ na obefia obu okon na oba be wo fie sabre na Asante men nyina radio di kan na Osei kofitutu ana na oso okọ no kodi kon nanim enti sabre de no ye Asante Mampong na nkonya spo Asante Mampong de no di omanim no ni dom e basa ne bie aye buahin anentuo na no nkwaso o buahin anentuo ye se da bi so be hwepa so Asante men nyina ewura Asante e ka no bo mu nche na Asante men nyina ewura na na opim so Osei kofitutu e di kan na be kwa ba be free mo de enwa Asante nka bomu eto no be di animu no akoko no de ne ho aba afode ama Asante man ampani ampani ne nyampa odi animu omukọ kon no eho na ba se ntim jakere nana eso ana man ko bonu fe yas ke ma tukwa tukwa wiye Asante man twa ntim jakere eti sabre no na ekon mo de pa na jinya ankemfo no wodi denchira so nkunim ebra wonum baaye no ene ye omu kanfo boahe ne ntuo pa profo kanfo Asante man so makwa di nkunim aba ne ma boahe ne ntuo ade boahe ne ntuo ya ade konfo no chess mo kan dem wanyare wanyehwe mu afrim the sacrifice na no eti ma man no mo ka o boahe ne ntuo ankanfo akuno no mi se bi o man no le to no o ya ade kura na nam so am owu ti boahe ne ntuo ankanfo akuno be ye kasatoma sa sacrifice we no so ma Asante boy dwetche akonwa adi ma Asante Mampong na no wo ho no gitedwa enti wo ba Asante abakosem a Asante Mampong ni modu pa fi se o sacrifice do Asante Mampong na mo ho so ya ma na ye fe adonchen hene e gra ni beremo sa hwede ni papa ni mpons ne eye Asante Mampong biteku eye bite akonwa no to mo kosa o na die ni mu ni papa so no se ombo gitedwa ni okoye no Mampong Hene'S ana ne ba adwira ode ne koto adwira so nko hwe adwira so ma no ti dwan beremo sa hwede papa ni mpon da for me na Mampong Hema na na ajakama difi otoso ni no ahima no mu awo no enim amamra ni amane no jesu atwa ntumi so bo Asante ba ko no ene birichi aba ma asem ato a wonum dade abu mu na ba ko se ni na ho amuti adwa so Mampong traditional area imamu nyina ahyeden ye wa hadma nyina ebe tekira ba hya hodo e koso bia akoso tina obusa ni ntia onya ndichigya sacrifice ti Asante mem hade wo do nkwa to so Asante man ya nanom bo abaso ebu ba ko na mede na bose abesom mo kwa meje ni bo atopesa ko tine brepem ebe hia na se be ka wafa bi e de afa ho ade No. Inside that.